Yɛwɔ ɔman mu a na yɛtee sɛ ɛyɛ Achimota School nkurɔfoɔ anaasɛ Rastafoɔ, wɔn a wɔyɛ wɔn tiri ho dreadlocks, yɛ Jah Rastafari, na kyerɛ sɛ wɔate aseɛ. Wɔn a kyerɛ sɛ wɔyɛ wɔn tiri ho mpɛsɛmpɛsɛ na mpo no wɔn ayɛ wɔn Rasta, kyerɛ sɛ ɛyɛ wɔn religion anaasɛ wɔn gyidi a wɔn gyidi sɛ ɛwɔ sɛ wɔtumi gya wɔn ti no gu so na biribiara atumi kyerɛ sɛ ampa wɔyɛ obi a wɔyɛ ateneneefoɔ. Ebi a ɔyɛ Rasta no nkyerɛ sɛ ɔhye wie o, daabi. Na kyerɛ sɛ ɔno nso wɔ ne som kuo a anaasɛ ne gyidi a ɔgye di nti na wagya ne tiri ho saa agu hɔ anaasɛ ɔkita ne tiri nwi a ɔpɛ sɛ ɛbɛgu so saa na kyerɛ sɛ wɔde afiri ateasefoɔ asase yi so a wɔn gyidie no wɔ ɛmu nkyerɛkyerɛmu bebree. Ɛno na ɛmu mmienu kɔpie mu wɔ Achimota School sɛ ɛɛ Nyame adom ɛɛ wɔn twerɛ BEC wieɛ no kyerɛ sɛ wɔn abɛpie hɔnom a kyerɛ sɛ ɛɛ school no computer ne bɔɔ mu no kyerɛ sɛ Achimota ɛɛ SHS na wɔn kɔtwerɛɛ sɛ Achimotafoɔ yɛaba o, yɛn na yɛaba no, yɛde yɛn nneɛma ba, yɛ trunk ne biribi ayɛ ready, ayɛ krado sɛ yɛba bɛtena na afei yɛatumi akɔ school na afei na yɛatumi abɛyɛ mpanimpa na kyerɛ sɛ yɛatumi abu ɔman no ne kyerɛ sɛ nneɛma bi a ɔman no hia no yɛatumi de adom no. Ɛna Achimotafoɔ no hwɛ wɔn anim sɛ, masa ɛha deɛ, you know you can't, montumi mma ha de mo rasta no ɛmfa mmɛtena ha na kyerɛ sɛ biribiara ntumi nkɔ sɛdeɛ ɛsɛ na ɛfata na kyerɛ sɛ montumi mmɛsua adeɛ, ɛsiane sɛ Achimota deɛ nim sɛ yɛpɛ nkurɔfoɔ a ɛɛ kyerɛ sɛ ɔmo yɛ guy ne kyerɛ sɛ ɔmo abɛyɛ apabene wɔ ɔman mu a ɛɛ kyerɛ sɛ titiriw ne ne ntiri bebree. Yɛtumi kɔ saa sukuu yi a nipa nyinaa nim sɛ ampa yɛka Achimota deɛ a yɛ apabenefoɔ papaapa tumi akɔ sukuu no. Nti na ɛbɛyɛ pensepensɛ, ɛbɛyɛ nsɛm a ɛbɛyɛ bebree ɛwɔ ɔman wei mu, ɛma nkurɔfoɔ koraa ɛfa ho di mpanimfoɔ yi atɛm sɛ, ah, na mo deɛ nsɛm papa wɔ hɔ a mobɛka ho nsɛm ana rasta ho nsɛm na mobɛka, moatwe ne atatwee atwe ne boɔ so a kyerɛ sɛ monte bi da sɛ Rastafarian na ɛkɔ sukuu. Nti no ɔno deɛ wɔnkɔtena fie no kyerɛ sɛ wɔmbɔn saa na kyerɛ sɛ ɔno deɛ wɔntumi nkɔ sukuu mbɛyɛ otitiri wɔ ɔman wei mu. Ɛma Ghanafoɔ kasa ho, Black Rasta ne ɛyɛ Rastafoɔ mu ɔman mu kasa ho papaapa, ɛtwe ho daawerɛ paa sɛ ɛntumi ba sɛ yɛte ɔman mu na mmom obi gyidie ɛwɔ mmɔden a ɔka sɛ wɔntumi nkɔ sukuu ɛsiane gyidie ɔwɔ nti no wɔntena fie, na ne gyidie no ɛnam ne gyidie nso nti no ne sukuu ɛne adeɛ a ɔpɛ sɛ wɔnya wɔ abrabɔ mu ne nyinaa ɛto ntwa. Ɛno nam so ama Rastafoɔ ante aseɛ koraa, Rastafarian wɔn ante aseɛ koraa sɛ obi sɛ ɔbɛkɔ sukuu a wɔn sɛ mma no nkɔ sukuu. Ɛneɛ saa deɛ ɛde akɔdan court ɛna wɔn twe wɔn asɛm grada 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 so. Ɔman mu deɛ mmara wɔ ha nom, nti wohwɛ biribi na kyerɛ sɛ mmara no ɛno wɔ ni a na kyerɛ sɛ wɔ sɛ wotumi ɛtwe ɛkɔ court na afei no ɛyɛ mpanimfoɔ anaasɛ wɔn a ɛnim mmara no wakenkan mmara, abiebie nwura mmara mu, apaapae mmara mu anim, mmara nsono bɛtumi atu mmara nsono ato hɔ ɛde akyerɛ sɛ ampa mmara no sei na ɛwɔ sɛ fa na sei na ɛwɔ sɛ pem no wɔn de kɔto wɔn. Na afei no wɔn to anaasɛ wɔn tena nsɛm no so. Nsɛm no baeɛ akyɛ papaapa, Ghanafoɔ so atumi atwa bɔ mpanimfoɔ ama mpanimfoɔ ankasa te sɛ yes, sɛ wote ɔman mu a na kyerɛ sɛ mmara no nyɛ wɔn na ɔyɛ nti wɔn nkyɛn mmara hɛn. Nti wɔn de kɔpie court no na court gu nsɛm yi so ɛdi nsɛm ho akɔneaba, ɛkɔ ɛba saa, ɛkɔ ɛba. Ɛno na ɛnora bɛm sɛ Nyame ɛyɛ adom ɛma ɛyɛ mpanimfoɔ atumi kɔtena ase agye adwa na afei no wɔn de nsɛm no nyinaa ɛba awieɛ. Na wɔn de nsɛm no ɛba awieɛ no na wɔn sɛ ɛy baabi aduru no deɛ ɛbɛka ne sɛ ɛwɔ se yɛtumi ɛma nkurɔfoɔ yi kwan na wɔn tumi ɛkɔsua adeɛ. Wɔn sɔ wɔn light no asɛ traffic light no, wɔn green, wɔn green ɛkyɛ sɛ go, red means stop, yellow means get ready, green means go, go, go and go. Ne kyɛ sɛ ɛyɛ deɛ wɔtena ase anaasɛ wɔbɔ mmɔden ɛgye adwa ɛtena ase ɛyɛ Her Ladyship ɛyɛ Justice Gifty Agyei Ado. Ɔno na ɔbɔ mmɔden ɛtena ase na ɔhwɛ sɛ nsɛm nyinaa ɛbɛtumi akɔ so sɛdeɛ ɛsɛ na ɛfata na wɔatumi ɛde saa mmerɛ nyinaa aba wie akyerɛ sɛ Achimotafoɔ wɔn sɛ moyɛ school, moyɛ ɛyɛ institution, mowɔ mmerɛ a na mowɔ nneɛma a ɛdi so a ɛkyerɛ sɛ ampa sɛ ba nneɛma a mode hyehyɛ anaasɛ mode gu akwan mu ɛde ahwɛ sukuu no bɛkɔ tɔɔten deɛ a obiara nsi mo kwan sɛ mode saa mmara no bɛgu ɛkwan mu, na mmom sɛ mobɛka kyerɛ obi a ɔyɛ Rastafarian anaasɛ wɔyɛ ne tirim mpɛsɛmpɛsɛ a nyɛ sɛ ebi a ɔno wakyɛ sɛ wakyɛ de atwa ayɛ mpɛsɛmpɛsɛ kɛkɛ, na mmom ɛyɛ ne gyidi a wɔgye di nti na wɔayɛ Rastafarian no, na wobɛtumi aka kyerɛ ne sɛ wo gyidi a wɔ nti no ma mo mba school anaasɛ ma mo ntumi mɛtena classroom mbɛsua adeɛ deɛ ɛno ntwe yie. Ɛno nti no montumi nka nkyerɛ wɔn sɛ wɔn nkɔ fie nkɔtena ase ne saa nti deɛ a ɛne ɛma mo kwan sɛ wɔn nkɔ school no nkɔsua adeɛ, wɔn bɛyɛ apabene ne sɛnea ɛbɛyɛ a wɔn bɛtumi aboa ɔman yi, sɛn sɛ ɔman yɛ te mu anyɛ sɛ obi a ɔyɛ ne ti nko ara na sɛbi sɛbi mpere 30. nyansa da ne tirim. Daabi, wɔn a wɔyi wɔ ti no bebree koraa bi wɔ hɔ a ne kyɛbe sɛbesɛbe wɔn adwene koraa no ɛnyɛ ɛnkyɛn Rastafoɔ deɛ. Ah, nti montumi nka sɛ ɛɛ wayɛ Rasta nti ɛkyɛ sɛ wontumi mma sukuu. Ne kyɛ sɛ nsɛm no kɔtena ase ne nyinaa ɛbɔɔ ɛyɛ ape no, ne nyinaa mboaboa ano hwehwɛɛ mu, ɛtumi bisabisa nsɛm, ɛtumi poopoo nsɛm, ɛbaabaa nsɛm no. Na kyɛ sɛ ɛyɛ Achimota School no, wɔatumi adi ɛfɔ papaapa na mmom Rastafoɔ no atumi adi bem a wɔkyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ wɔtumi kɔ sukuu na wɔtumi kɔyɛ apabenefoɔ, kɔyɛ nneɛma a wɔpɛ sɛ wɔn nyinaa, sɛ obi pɛ sɛ ɔyɛ dɔkta, sɛ ɔkɔ sɛ ɔyɛ dɛn na ɔpɛ sɛ wɔtumi kɔ n'anim no, ɛyɛ adeɛ a wɔatumi ama wɔn kwan sɛ wɔmmɔ mmɔden a na wɔnkɔsua adeɛ na biribiara ntumi nkɔ so tɔɔten. Yɛtoa nsɛm no so a, ɔman mu atumi ayɛ den papaapa. Yɛhwɛ nneɛma a ɛkɔ so wɔ ɔman mu a, complaints a nkurɔfoɔ de ma, atemanmufoɔ rekasa, ɛna afei baabi biara nso rekasa, ɛretwe daawerɛ paa sɛ baabi a ɔman no aduru no deɛ, emu ayɛ den. Na afei nso katahyehyɛ ne porɔeɛ rekɔ so wɔ ɔman mu paa. Katahyehyɛ ne porɔeɛ rekɔ so wɔ ɔman mu paa kyerɛ sɛ ɛnyɛ agorɔ. Na yɛka katahyehyɛ ne porɔeɛ a, ɛbɛyɛ me sɛ nhwɛmu bɛto obi mmerɛ bi atwam anaasɛ years bi atwam, afe bi atwam, ama ehunu sɛ yɛka katahyehyɛ ne porɔeɛ a, wɔn a ɛtumi di mu tentenman paa. Wei deɛ statistic no nyinaa bɛda abɔnten sɛ yɛka katahyehyɛ ne porɔeɛ a, baabi a wobɛtumi anya no kɛseɛ paa, ɛbɛtɔ dwa sɛ ɛyɛ apolisifoɔ akakye. Ae, sɛ yɛka sɛ katahyehyɛ ne porɔeɛ, ɛhɔ na ɛfiri ba. Ɛkyɛ sɛ hɛ, sɛ wopɛ katahyehyɛ nyinaa ne fapem, ne foundation, baabi a ɛfiri ba, baabi a ɛte ne baabi a ɛtena deɛ a, ne kyerɛ sɛ woyɛ apolisifoɔ ɛfiri hɔ deɛ a, kyerɛ sɛ wonya katahyehyɛ wɔ baabi biara, kai, ɛnyɛ yie koraa. Ɛno nam so ama ababaawa bi a kyerɛ sɛ ɔno abɔ ne ho mmɔden, wadi 30 years, ae, wabɔ mmɔden adi 30 years, hɛn, ɛkyerɛ sɛ wanyin, 30 years ne kyerɛ sɛ ɛnya kɔ abɔfra saa, adwene a ɛda ne tirim no, yɛntumi mfa mmɛtoto teenage koraa ho, daabi, obi a kyerɛ sɛ wakɔ n'anim wɔ abrabɔ mu a, abɔ mmɔden koraa wɔ mmienu, pɔrepɔre mmienu, popo, two, kyerɛ sɛ wabɔ mmɔden awo two agu asase so a, kyerɛ sɛ, Nyame anyɛ adom ara sɛ wɔfiri asase so koraa, kyerɛ sɛ, still koraa ebɛtumi akae no aka sɛ, oh, maame a ofiri mu no kyerɛ sɛ ne mma ne nam hɔ yi. Wɔn abɔ mmɔden atam sika a yɛfrɛ no sɛ 5,000 Ghana cedi, ɛnɛ sika yi, ne kyerɛ sɛ tete sika no 50 million, ɛde akɔma oposini bi sɛ, oposini, me ankasa meba wiase anaasɛ me starting m'abrabɔ nyinaa no, adwuma na m'ani gye ho paa ne sɛ mɛhyɛ black black yi bi. Ae, mehyɛ black black yi, na sɛ megyina kwan ho anaasɛ metwa salute koraa a, m'ani gye ho papaapa. Ɛsiane sɛ apolisifoɔ deɛ, wɔyɛ anim tua sɛ ɛyɛ blue black, ɛhɛn, na kyerɛ sɛ ɛyɛ ayɛ black a, ne sɛ kyerɛ sɛ wɔhu sɛ obi ahyɛ saa ntade no, kyerɛ sɛ ne kɔn dɔ adwuma no sɛ wɔbɛyɛ nti wɔbɔ mmɔden apa ɛtam 5,000 ma papa yi sɛ berɛ a sɛ wɔkɔyɛ polisini a wɔwɔ polisi adwuma mu deɛ, bɔ mmɔden ara na pɛ ɛkwan ma me. Kyerɛ sɛ mpanimfoɔ frɛ bi sɛ protocol, ɛhɛn, ɛyɛ sɛ protocol, kyerɛ sɛ ɛno no, kyerɛ sɛ wɔn ankasa na kyerɛ apɛ kwan na ato hɔ ama wɔ akyerɛ sɛ wokɔ a, ɛnyɛ afei ne nkratasɛm, ɛnyɛ afei ne yɛkɔhwɛ sukuu baabi a wakɔduru, ɛnyɛ afei ne yɛkɔhwɛ deɛ ɛrekɔ ne deɛ ɛrefa, na mmom sɛ wɔ polisini asɔ wo nsa atwe wo aba sɛ me anaasɛ me nua ne me nua baa nie, momma no baabi na afei wɔntumi nyɛ adwuma, kyerɛ sɛ ɛyɛ adeɛ a ɛbɛyɛ simple koraa. Enti na ɔbɔɔ mmɔden ɛtam 5,000 ɛma ɛyɛ opolisini sɛ, opolisini, bɔ mmɔden ara na pɛ baabi ɛma me nhyɛ, ɛsiane sɛ me ankasa m'ani agye saa adwuma yi ho. Na abaayewa yi ɛkyerɛ ne nsɛm mu a, wɔse ɔno koraa no ɛnam ɛyɛ ne nua n'adamfo bi so na ɛma no hu saa opolisini yi, ɛsiane sɛ n'adamfo bi a ɔno nso ɛwɔ polisi mu a na kyerɛ sɛ ɔne no ɛkɔ ba a ɔne no di nkɔmmɔ papaapa na ɔkyerɛɛ sɛ ɔno koraa ɔbɛkɔ polisi adwuma yi mu ɛnam saa papa yi a anaasɛ opolisini yi so ɛna ɛmaa no ɛtumi ɛwura polisi adwuma no mu. Enti sɛ ɔso ɔpɛ polisi mu awura deɛ a, ɛna ɔno ɛbɛsan introduce saa papa yi ama no a onim sɛ na ɔgye di paa sɛ anaasɛ n'akoma tɔ ne yam sɛ ɛnyɛ dɛn ara mfa nkɔsi he a ɔbɛtumi abɔ mmɔden atumi de no awura polisi adwuma no mu. Na saa maame yi a yɛka ne ho asɛm yi, kyerɛ sɛ ɔno deɛ ɔdi ɛyɛ ntoosi ho dwa, ae, wɔdi ntoosi ho dwa, kyerɛ sɛ wɔtɔn ntoosi, ae, wobɛkɔ market no kyerɛ sɛ ɛɛ na ntoosi obiara mɛtɔ bi konkonko, ntoosi fɛfɛɛfɛ, fresh ntoosi kɔkɔɔ, wode yɛ nkwan ani kɔkɔkɔkɔ, wode yɛ jollof a ɛna ani da hɔ kɔkɔkɔkɔ, wodi a ne dɛ, kyerɛ sɛ ne kyerɛ sɛ wɔgyina ntoosi akyi atom sɛ ampa wɔyɛ ɔbaa, kyerɛ sɛ wɔdi dwuma papapa, wɔbɔ ntoosi ho dawuro ɛma ɛno a obiara tum sɛ ampa kyerɛ sɛ wɔdi ntoosi ho dwa. Wɔse wɔtee saa pɛ na wɔantena ne to so koraa. Esiane sɛ wɔn ani gye polisi adwuma no paa. Wɔbaa wiase, wɔannya polisi adwuma yi bi anyɛ a, menyɛ sure sɛ wɔbɛpene koraa sɛ wɔbɛfiri ateasefoɔ asase so. Ɛbaa no saa pɛ na ɔdi mmirika gidigidigidi. Wɔkɔɔ sɛ, merekɔbɔ besia. Ɛwɔ ekuo bi a ɔdwan ne ɛwɔ ɛyɛ ntoosikfoɔ kuro no mu a wɔn ɛyɛ market no akyɛ sɛ wɔn gye ntoboa kakra kakra, ne kyɛ sɛ wɔn de ama obi sɛ, oh, ebi a wɔpɛ mmoa bi a, ne kyɛ sɛ yɛde ama wɔn. Wɔde mirika ntɛntɛ ɛkɔ pie ɛyɛ apolo ɛyɛ wɔ ne namfo yi hɔ sɛ, ɛyi, asɛm a aba ni o, sɛ mepɛ sɛ mekɔ polisi, nti no mommɔ mmɔden na afei montumi ama me loan ɛyɛ 5,000 Ghana cedi, na sɛ biribiara kɔ mu na sɛ kyɛ sɛ mewura polisi adwuma mu a, sɛ wɔne tua mɛtumi agye sika yi na kyɛ sɛ mede asan abrɛ mo. Ɔmo ampɔ mu ti koraa, ɛsiane sɛ nsɛm kyerɛ mu a sɛ wɔne wɔn atumi atena ase akyɛ papaapa a wɔyɛ adwuma no nso akyɛ a, kyɛ sɛ wɔn ne nyinaa anim no ɛwɔ saa market no mu, kyɛ sɛ wɔtumi ayɛ adwuma no akyɛ, nti no wɔn de sika no maa no a wɔde kɔ maa papa yi sɛ o oposi ni sɛ wɔpɛ sɛ wɔkɔ ne saa deɛ a gyeɛ, na afei yɛntumi nkɔ anim sɛdeɛ sɛ na ɛfata. Na maame yi de ne nsɛm ɛto Crime Check Ghana anim na wɔn ɔkyerɛ sɛ, hwɛ, na ɛbɛsi nnɛ wɔfrɛ polisi na afrɛ no, afrɛ no, afrɛ no sɛ o ɛkɔsii sɛn na ɛfa ɛbɛsi he, na polisi ni nso kyerɛ no sɛ, o, mede wo ɛma ɛyɛ ɔpanin bi a ɔdi m'anim. Na nsɛm no kyerɛ mu a, maame no sɛ, ei, abere a ohun sɛ mpanin na ɔdi n'anim anaasɛ deɛ ɔdi deɛ yɛde ne kyerɛ no n'anim no, ɛsan bisa sɛ ɔno nso ɛmfa 8,000 Ghana cedi, kyerɛ sɛ kane te sika 80 million, ɛnsan fa mmra no. Ɛno ɛhɔ no ohun sɛ ɛhɛ baabi a ɛyɛ akɔ no, nsɛm ɛyɛ akɔ bɔne paa, ɛsan sɛ ne 5,000 kɔ na sɛ 8,000 san bɛkɔ deɛ a, wɔntumi nte aseɛ. Ɛnam ne saa so nti no, wɔtumi atwa so a te sɛ wɔntumi ampene ankɔ n'anim, ɛsan sɛ wɔtumi ahu sɛ wɔyɛ adi nsɛmfo, ɛne kyerɛ sɛ wɔpɛ ɛ polisi adwuma no mu a, kyerɛ sɛ ɛnyɛ yie a bɛsi nnɛ wɔretwe papa yi daawerɛ so sɛ wɔmfa ne sika mmerɛ no, 5,000 wɔmfa mmerɛ no a, bɛsi nnɛ kyerɛ sɛ wɔatumi atwe no. Wɔfrɛ ne phone koraa, kyerɛ sɛ dum a, kyerɛ sɛ nneɛma nyinaa atumi abɔ tia maame yi a wɔde abɛto ɛyɛ Crime Check Ghana anim sɛ wɔn ne polisi no ntumi ntwe nkɔmɔ, na afei ne sika a ɔgye yɛ wɔn gye ɔgye firi ne nsam no, wɔntumi mfa mmerɛ no. Na yɛhwɛ sɛ sika no ɛbɛtumi apue mu a, ɛsiane sɛ Crime Check foɔ sɛ wɔmatumi afrɛ polisi, nanso polisi no wɔmfa ne kɔɔpo, na kyerɛ sɛ nka wɔtumi atwe abɛn na kyerɛ sɛ ɔne no adi nkɔmmɔ. Na mmom wɔn gu so a wɔde nsɛm ho ɛyɛ ɛhwehwɛ mu, na afei so no wɔmatumi de ne nyinaa atumi aba ɛyɛ pumasi berɛ sɛ ampa sɛ wɔbɛtumi agye sika no anaasɛ wɔn ntumi ngye sika no. Na wei ne nsɛm a yɛde ɛbɛso mo ɛnɛ. Mede yi a megye so yɛ Frank Kwaku Asante. Yɛsan ka kyerɛ mo sɛ mombɔ mmɔden a mo subscribe, na afei montumi nhyɛ, na afei so numbers a ɛtwa gu ɛwɔ screen no anim no, wobɛbɔ mmɔden na afei wɔtumi afrɛ na ne yɛatumi adi nkɔmmɔ afa yɛ market bi a wopɛ sɛ yɛma wo, advert bi a wopɛ sɛ yɛbɔ ma wo no, yɛbɛtumi ayɛ ma wo sɛdeɛ sɛ no ɛfata. Meda sɛ wogye berɛ ne adagye hwɛ no.